ya paye ne de baako ama oba na maame ana ne papa ana na busua ne de baako so ama be ma na busua obenya nkasa obi abegu edinse sebe ya awade no sebe ebegina wode ensa no gu foma na no maso penimfu aso na otwede amponkwame asase ya na waso obo ade na aso wahu se wode nsaden ayeden egu fom na kire se sipi matiase sipi satan ma na yede nsaden gu fom ye be wale a oba fia na omo de pese ebi wo ho abese ebi no mo je bese bi so wo ho ansa no so omo je nsa na omo agi sika kakra ka mfane se kapre na sempo bi aka ho se be ya ebeye adansie nhwesode yes nya nhwesode kura adansie se ye tua wuti sika obia ye che ama obia nya bi so ati ase na nsa no so ya che mugu a ne ya cha ma obia ye den nya bi na emomi nipa ba ko ntumi nche emfa nkohye ne dem be ma ne maame ne papa ana oba ne papa ntumi nje nsa no nkohye ne dem ese mudigu na ye nse ewo mmofra no mienu ana waafo no mienu entem sebe ya awade ne begina wati ase nti so obi wo ekire no wo ani boni a onim se ye de nsa gu fom ne de onim na ovencha ana wo ben awade na nkonkomo so be boso obi ha be hu nti awade na ensei ena uko wale wa asole de mana awade no ase asole de mo ani fu onko abaifu onko mame abusuani bitimi hia awaware se bi se meme ye ko nani na obi ye eye asonani etimi hia ma ware etimi gina ana se aware etimi nyina ya asemu wa bisa asemu tete no se wo be wale me a na uhumi wa abontene na wo kase me wa na wo ko akoka kire mfa se wo maame nua ye wo fa meboa sa onna betumi abisa wachi ana wo papa enua wo papa na ntumi ndutu ne nan wo papa nua onna betumi abisa oba ne nchi obetumi abefa adamfo kura wo brono no so se fie wem me hu oba bi wo pese me wala ana se obeto mlada se efie wem ye wale o obeka ho asem nyina obi wo ho a efie bi wo ho a omuti sika wo ho mo de akwaje awo nti hia empefia woda ebi wo ho a omu diska akoto yade atu obi so na atie si abusua ne nyinem omu aye obi bone na atie sim abodam nti efio ye nwa ho enti esese ukowale oba bisa ubisa en fiti preocupa mfa ho nka omu se maane na ho ba ko ana mienu a me den ma wale no first na ni ho sa enti sesi a wale ya na egu wale ya na egu eche se tumi bi anim tumi bi anim na de bre asodie be ma ne oba no ene nkola no oh na de abeto ene hwade abusua pitse oyoko asona aduana ye wo ahyansodie bi ye wo makiriwade bi ana se ye wo eye amane amamra ase bi se wo de snap no kwa oso oye kan wansa na empenifu aso pia menkume nsempa metiwe mi yesono ne asona ni yes wow so asona fo ye hu ofe papa enti se wo free se wo pa asona ni a na wo ye aduanani ana ko na se o ye ko bisa wachi ana ye bisa oba na chi asona na omakra boy ne de kwalu mo na me ye nani se ka me wo ero ni asem ko tebu se aware bi timi ko yi so enti obia ne de sese wo wade abisa ansa na wakom mo zempanimfu abonum wo kwa wade a bisa no fie ho ya bisa nya sika na nya ho fe na ne suba ye nti wara mpa so what on your boys also get it try de kakre ni tu kakre bi peja kakre bi wa musawo so ohun enam ge ni sika nti wo ye so na ni
wakra boye eye kwakwa da bi memi ye aduane ni on se aduane ni wa hwemeche abo na we meche ne aduane aye de asama atumi ukwa ware ya busa apon eye snap no sorry also busa tumi edi eye fie die te fie ansana okofa abusuani mu ayonko a obusa okofa abusuani mu ayonko ewi ase na okọ dwumedi no ene igusu a ya bobọ no kakra me se wa wonte abrabọ na ase no bra ne yeni nkomoate wa sabi okwa ware ya ase na wo bre be ma na dwa agya wa ere esi wo no bra na ma me mfa wonye enye wo yie wate wa wo ye adwuma bi a sabi enko yie no okrada no ayembre no ye beba ho na wi ase no se wo kofa oba bi na wo ye ya na kofi bi etwa so na ya na kofi kohia se be yi ana enye yi se wo se ye bibi e ka ho e ma mo kra no egina ma me wo ha ene ye bawura sunsum se mo ya kasa ya brabo mu tinya botre tie de bro wadwen so de wonte ase de ewura wasetere mu a wonte ase no emre nduru a na wo so wabusa na hye ne nso ofra dwumo fidie no mikire wo tv no low volume no ne busa nimdi question ansana waba dwumedie no so bedase mame toaso ayene isia dia aba sa asase ne buafu kire se obi wo ho a o se wo piska ene na amafo na o maba no on pese odine nsedu ebe ye atwuma ena akonfo eni asofo edifo tiesim atro adoso ne kure obi di obi kunu kọ ne nchen ya na misika openti onhwe akire onhunu mpo na emom onyame abọ na nifra mpanifo abọ ọma nifra nti omu hunu se abaye odi obi kunu na aba na ose ono anu kunu obaye de hu debi abema ose me piska ose chise nipa eba na nanu hwan ena onyankopon ma no kwan se onfa nipa emu afode ayesa bible nkwa mikro be se mehia obo ade mebusa nse se nyankopon odo wiase do nipa edase wom na odi kristo bo afode pa twantima yen se opeti ni moja aguye so na ye no kure ma me no na midwiro menti ase no abrofo na de sa de na be daada ye se ye wo me ne de na menim 10 commandments di wona ne waje ne wo ho esuro wo ho wode umpabo ato abontin a obekọ aba abefa me pesi e de to ho a bekọ aba abefa tete no okọ afuo ma na wonni aduane a ubetumi atu wonni aduane na emom de ko ogyan bi abo bi abanchi nkomu na abode oba no oba na afuo ma obehu se menua we na nso so wode aduane ne ko no bewa abena me ko wafo me ko mafo manya aduane yo na tu ba nchi ntimi de ade abo yo ehwe obi tumi bovra obi fie no aka se ne manko afo mo wo aduane o komukas wo ene obeka je o se me na me nkodo empam enua na wo bedi ebi wo ho nti ene na amafo na omo mpepere o na me ra wo pa o omo mpepere na me wo me na nchen suwo hu ono aduane a o de ko efie bim na wa efie ofo no so do mo aduane bia de abre ne ye di ne obi foforo so de ebia ye de abre ntitete no ye wo fufu ase de tieni ebetwetwa ne nkakran ne acheche ne bebrebe ebuso me na wo se e odo adidie bi ko hu bible mu se kristo so be ye odo adidie mi misa wasem mesu mi bisa question satan na be yi o man tibida nso ene abu usuro so obawi obi ba ana me boa de kre abu ayalesa na nka yenye bana yemfa ayi ye friends board and I say emoho enenzo wa yaresa na wo besa no udwuma wo bedie eno na betwe dom abrewo oba bu ni nsa mmafi ye sit down kura kama wo ye obi bia wo wia no adwale wa dole nkutu ansa wa wura fi ene ma me yentwa de odi aduru ye efi mu de yentwa de ene yenkura ya bayi ye ma ye be ma so a na tututututututu ne ye bu nso egu twetwene me kire ye be mai jonso
this ye hu sutene this ye hu ahaban ne ehwie gu so oba wabu ni nsa otam de pade a na oda akoto ball aso esi bibia ba efre ni pu adware ya yetade a ye ya to obroni aye ne pade no de wura nsuo nim na oni eye adofo no mu dware enya hu susu aso nsunsu ye bebre me ba nsunsu ye bebre hwese wabu nsa okay akokọ utwa akokọ a wa hwie ni moja agunu wo de to pam na wo de wan so hie dugu so a wo nsuo no moja saa soso na oba wabu nsa makoda nsuo a nipa nyina ade no so ye fi nsuo na udwa za wo de utinu enti musuo nko a wo mo ntie musuo ni fi nko a oba no wonim so ye ba sibra wo ba de ho obo ba sibra wo ba de ho ba lock nko a ti wo ba hu akwaje wo bosia ana obi ye business boys o ye bi ono fesede be hu ana bia okopu akwaje nani one nnamfo no akodwale sensu ebia na enye ono ne mpena no akoto so abaya enti pupu no mempe epo de obekwa akọ na epo de obetumi de uchimade akọ usuro usuro enso bebrebe ye wotano ho ye osutene ho enso awudo na egu ho na ye de na epunku ade se obi eni ye ne ya ukope punsuo se bi ye kope nchina eyepo se ebi bokura no abuchire obi wesane aba eyepo ede hintasem na ewo eyepo abna mu me dem na abra ai ma abra ye no no abna bia yo ja ede na man dance ko yo cha atiase epum ye yimpata no kre memboa ena kristo ba say o ye pata atiase ne ba ko no o so me ye patanje patanje ezio patanje o epuye ensuo bia ede befa efom kakara ensuo bia yehu anyankopon abone soronko obo ade abone soronko onza no nko anjini wo ensuo bia 600 and something kabum yep obia de yokom ensuo bia eburumpo se 6000 se sen bom ekobopum Ghana de nko ana se abuchimem de ani nyina babia wow so atiase eburumpo titumi wo nyankopon na ahyeda ahyehye ne saa tumi wo okay so atiase nti yemfane ni agoro asante kwa ekosa ode tano di amono no be ma ono ko a se bi on danani okone ni mu a on hwe akiri no de bo asi akiri no okone ni mu a Bible mamete ase so yo eja oba no nkonkono epuoi oba na nimu nanum no ne donko a de mata no ede hintasem no dawo so ni ya eni hintasem be hintasem de bebre me kaza me ka wo ya ma na ba Tonwaa Boakyewaa na otin nka so jabi go bi be do piapia bi ehena na mbe so ni be jamu mo pia say because the all can hintasem hwe obusa ho se edienti na tano ofin anti abna pro ma asem da some say Bible no o say eja oba na onkonkoro ne da ho na ye de na tano okwa bema yi no bema no o pre no na ma me aba no say oni me doba buwura mi mu enso nyina etire nyina amanamai kumase ye nyina akobota no mu ne peni sem ne sen na dienti na obodua na tano na eje ekoda ne bero onna e penyin de doba no ai obuade tare no ho ase hwe wo ma yese abatan bia wo de openase de kre de obre no ho ase me ba obre no ho ase a na kuma da me ho me suma kuma da no odi machi ne me bae dombere ma no sa ene tano tie odi dombere ma no sa no tie ubisa panin bia sa no be ka kire sa no tie na den ene ma me mu ko chirifi tano chirifi on chirifi efri se mpe papa ka se mi kire me o setete no no ni Bible ade oni ma ne se tano mra ene the 10 commandment ya twere gu eye Bible ni mpenifo mu ntie o se mi ko Facebook nti mi twa me de bi so a
ye ka kire me no se tano ono 10 commandment ya twa gu Bible no eno ane ne nsem du ne meradu tano ni fie tete no obia wo ye Gold Coast ni bia no na obo oye ufie da nhwire fita ene Ghana de na esi ene ye pentikala bia ye pe ye pentikala bia ye pe ena honhom bia be du say oba be dos won Ghana ase ene tie wasum adokra na ye de tano edu afi eye den na tano komfo dos won mamu ase na honhom bia ye nim abefra ase mame ye wo ahon bebrebe wa ase ni nyina ya santidi ye wo subonten ye wo eye pan ye wo ama sewa kofi ensuye ya sebi oda eye suame ensuye suame omu nyina subi kwabra subi na kwame subi kwabra subi omu ye enyame bi mu ane ye no mu nete eye omamu yase a sebi wo mu ene ese ye from sumai oman no bofo a omo be ka kire omo eduefo omo be ka kire ohene kofi mi ntwa wanu oti suma yase eno na me de minim se ekuro no de ohwe oman no so bebo ne duefo tunu ho asi ho se osum ne man ene efe no suman ne ma oman no to su ama oman no etem so o ne duefo omo fe no konfo me de me fe duefo oti konfo ase kofo so obeka mo what yase one say okonfo ana de obeka eseko enti ono de ebesi ni so na obeka kire eye ohene no ana oman no ohene gina oman yeah so hu ene enwuma sesa ene se sofo maame osore a o na yi president ni kwan se ye onyankopon bo asasi nyame bo ebibifo kane nukre wo beti se president bi wo ho David asolefo no wo mugushia dem abrofo no bedada o mu nti o mugushia dem eboa nukre ye wa akonfo edifo mo o mu na wo Bible trosem dunu 10 commandments eye edifo ni akonfo priest ase a kire sen difo ane obi ohun ade ekọ akire atiase edimi de be make am se okonfo ehunu obi oso ye difo Bible mu hunu one se eye ni kultrodo se konfo be ka kire se fa haban ka eye oyarefo na ote a eye yi e ma ofa ne nkwa na difo so ehira so difo so ehira so ena me ye hwa ade wa ha enipa bia kutakra kradua a eka eye nipadua no e de bo eye abrabo no e ma ni koyi na me buso se sa kradua ne kra ene nipadua no e wo haban bi e kenya na etu e ma ne kra no ejina e wo ejire mu eno de bebele e de sen firi kwasiada kopem memenda obi a wo ne kradua e da meba no meba be kire ni nyina woye kwadwa kwadwofo omu ye nhira ami de ordinance abe chise wo ye kwadwofo abna ye uja abna e uja abna uja e da meba be kire ni nyina enu nti so obehwe a abna afo ye ta ya akonfo kwa abna afo omu ta ya akonfo ana adifo ye feda fo nso e ne daono manka se me boku fies bontidi ne daono mama fiu yaji that's it ba me ene enza ma awaresem so kakra ene nipa bra ware ene nipa betisika sika twetwe die na okofa oba bosomi nkron bosomi ba ko afe no de eye abuso na de akoma no ade oso ntimi ne ntina bi ene yenhwa ade eda bi ne da bi hia o de man boka kraa bi se mimi ku Facebook nti metima kofa oba oye afia ana oye ya ene na kotena ebe yi ku fi ubetumi awale dua adua da ese de wale afia ejani gia enhia wati ase enhia abna no akowale eyi abna kwabna enhia ayemfu mienu ntumi ntina wale ayemfu akonyaso mane nyeyi endi enyeyi wati ase enti ne ese
wo kwa awade abisa ese mu bisa mpanimfo na o ma kire mu de esese woye de ese eni kwa se woye enti wo ho a ese obisa abakwasem kakra obisa wonchi se yakura yamane enesen ye krom ye chiriwe me nana ba ofi pra oye pra onse pra yen wi kosua fita akoko fita afase yen wi ye firi asen kushia so ho e wo bia ne na mamre a woye amamle wo botra ese preku me mpe preku me ba me ka e kire onim se o preku madam fu bi chipok o bibia instant na de bibia to agunu na me se aden o se ma e ma me bayire ne preku na me se ye chiri o se at once wana na me ba nanim amuntum so ho ade akra na empen emfan kan enti ya mumisa munchi ni enkyerem pani wo fi abu no se be ya wo beben no wo be kyerɛ abakosem ma me se Kristo nti wate ade nyina moja no Kristo no woni hwan oni do be kum ye odi ni moja be to mai ma me ate ade nyina hu ni kro o se boni ni wiase me Kristo nti na Kristo sumba ewudie busa no na nanom no omuru e man uhu se ewudie wo be kum unua ana obetumi akofa unua wo nwuram Kristo wodi no hwan ene nsuo mu kura no omufa omu eno ni asem ohun musuo ohun hwe tete no ubechima ye wa amonsen ho ene yese pad aba ohun asofo obitumi wie pad edan mete se obi se an wonam na ntentan titi gu so aye nhira hwe ntentan titi gu so a ese wani munyam nhira bi wodachi bi ese wadwuma wabrabo ema won kan nko mame yenko aha kakra ne yenko eye ahaban so kakra yo so bi ye eye eduanani a eduanani na chiwade ne sen na omusuban ene sen menya aduana ani yenko asonani menya mesi yenko eda meba no meboa me hofo saade nya sa questions no ebedo so nti yenko aduru no mate ani yenko ahaban ne so mo ene enipa da sani bi enim say tumi o aban mu comfort ya wode kana yeyi osofort ya wode kana man yeyi ena eye odihunu etiso aban a wode kana yeyi nanso aban bu wonso a ene kra bi ede enhia ejwada yasemu aban ben ye de kana ema ne nsoroma epue ena aban ben de ka eye ejwada e kra e kano edum nija e ma ne yede nyina kofo maame so ohun se obi wa ohun se champon kra e champon eni kwa se omu kira omu tse e champon opusa no na wo de e champon zozo fosa tu nsam tokuru wo ye adwuma nkoso o sika eshi e champon no e champon kuro ya soso owo na wo hye na wo di dwale a ema yedie yewu ena ma ye e champon football nti twa bitwi na mda ta kuru so eurati ma so ebi ana wa yesa no wakodwale mfa nse po wadwale bida apo miare bida wode nchene bu wagunsuo madwale da debi ye ko fesu ye su be ye boden ye de nwumi na nwuma pharmacy ma me basa na ana mo be ne nipa da sani betu so ye etwada na ode champon wa twie o mu no ho anno yese bibi wo ho a yebisa ubisa ni akyerew saa no ben obi a woni mamamle ni amane onim saade no ekra bia wo natale a yese wo hye wati ase edwada wo ho ukuada wo ho benada wo ho ewo kra bia ne natade a yese wo hye benada se wo ho a yese wo hye to de bia wo hye tuntum ana akoko so kra bia ndi am ka se me hye da ba for saade no
ni ya kyerɛkyerɛ saa de no ama obi ani aba no ho so ɛkyɛ sɛ da bi wɔ hɔ a wo yɛ dwoada no wakɔ akɔhyɛ kɔkɔɔ ɛkyerɛ sɛn ada bi sɛ fie da ba me sɔre yɛram kɔhyɛ yɛ fitaa ne tuntum na de kyɛ ma hyɛ tuntum ma bɛko saa ma nte ase ɛsɛ tuntum na ɛhyɛ bi ntina mɛko so what in penny some that say you say abodamfo efia na oh mama so what da what da matida behu no wo ye jai e de na efia da wo ko hye fitaa ne tuntum mama ya bedwunu wa ma nte ase bɛko saa e de kyerɛ ka jemse sɛ atade na ɛhyɛ wo na entokwa na wɔkɔpa ma wo enti mbusam sɛ ɛyɛ kra no ene de ya de nyina wasetena mu ana nipadua no onim se obi wo ho a onam ho a nsunsun nka no eno ye cheke saade no de bi meti ha se ohun mi sunsun ne kure mi hu so de ba obi wo ho a nka me ne te wo ni sunsun nka no wo ye ti ase wu awi ona se bi sa ni nyina ese on se si boys no omo ho a ono ofilia o ska no awura shop atale bi ope no ahye enye asetere mu nsemu do so ubehu ade ni kwanse o de ka okra betumi abehye obi mu na na ni biro nye nipa kro ni tumi mu ba honhom no abehye ni mu se na ni miro ubehu no onwi wo ho so obedi ubone correct tu wo ho na wa ye ni fire wa mo ni ada ho so ati ase nye bibia na wiase ese wo ye nya asem bia na ese wo ka nya ba bia na ese wo tu na atia na we de ma me tu abatanfo wona asabi omuma na nya eye from 1 month eko eye 6 months no odware ni wie a no we hwiegu eye abonten so odware ni wie a enkwantana so no we hwiegu wona asabi abatan no oteka mu no ayi eye ade yi de mema ntwa mema so mu ntwa sa ade no na ode ato akora num na akora yi num obedu fie na akora ne se na kesi so akora anadwo onna sa obetu sa enso ye hwegu yi ewo nsuso so sunsum ne honam fam ewo nsunsu anso me ye nana konfo oba me ho me ka kire o se ebi afa kushia konkwanta na so ko yi apaye na to kushia no watu honhom na oba abedi wasemama abeto se yehwe akwala foforo ho nhwe aguo ebi a honhom foforo so betwam aye oye honhom bone wo ho waje na ni munyam fadwo mapa no waje ne nhira wasen nti abofra bi wo ho aye wo na nye onye jimijimi yo ade efiri ne na ho a wo ye nti na mana nyansunsu aso ewo no so na nye ono a ena mpempi so empane a memma bi wo hokra be wo mo pane o sa mpane na ye wo mo hospital no onza akwala ne homos nya den na kuma nya den a no adane oba wacho aye basa temo adane jimijimi enti ahamanro enti untumi mfa nwale oba untumi mfa bi nsa no untumi mfa bi nsho no ubehu obi na ne tia yekunu ufiti ya onama no odwonso aha so aha me fa nse green glass yi odwonso so a ono ayade ne sa yade mema yale no a odwonso so enam se osasa yade no ode yale na ma I see bema wu a ne hinu no me de fradru eme ye de ma na ho ato ba odwonso so a bema bu ebedwudwu nti nkwala bebere young boys ubehu one obaeda one ne da ba ko ape na wasole abre ne ba ma na ewu no omudwonso ahan so obi betwam ate no de akoso ana wawe na wudi nsamone sa gata ho onhwie nsuo no mu wonwonsom so ho ya samo
asem o mame ye high ho ye high ho ah and brand a young boy the age of 30 obe pressa on tiase ewie no de kwose bibi se bonsam on me ni umienu Ghana and I say ye tu bonsam no so on me ni umienu sa tiase bonsam o wan bibi anam de ache bonsam wo de when he say ye hunida Chen ye gusu tu sa e be say yi ni fru Ghana mamu ya na so me obone a wo mtirim sa bonsam bi na abega ache me me obone o so be ye mbone a e wo tirim Sena busu so fa no o so obi be ye obi bone a e wo ni tirim ewiase wan kasa busa won se ne ye be na wutim o dwunso ahaban so wan kasa bode banche ahaba bi nya ohwe uduru anu wabu na wo ko ba bi busa won se de na wode ayo o se ni nyina ye nsusuaso a ye de bre wo ye wasetere mu ewiase ena okwa dwumedi na gusu also wutie no hwene so e fa YouTube ye so boti TV sanso na e fa YouTube ye kuma wu TV o so betima ba dwumedi so abra wo fresh 0205 500215 0205 500215 Mame Tonwaa Boakyewaa eguso wo fiase a ene bobo de ahinta wasetere mu de yi a ma ye die enhira ye nkwatenten eba fom no eno ana one yeguso a ye twetwe ehun komo o se ewiase adawe empedifo ne kan se o kwaware ya obusa kwan no onyera kwan obusa ne ya kyerɛw amane amamre no enye nim guase ye ene wankasa wakwa aya aware bi ene nso ne wawo bon one entimi. Hello, udini baby okasa free. Hello. Oh. 0205 famous. Not why you. Okasa free tamale. Okay, udini baby. Okay, manenko. Asana. Okay, also no how anything. Edi usuna. Asana. Debi untime muame me pacho munyini fresh no. Pacho me mawu. Opeden. Yes. Otie ne ho. Wadaroma obadwumadi so a entie wo ho. Kasa ne yete wo de no. Na also ye kasa also so wati ye de no e wo phone mu mentie TV de de no na ye den a wote no waso mu a na ayefe na ayebu na enyina ye betimi asua de meda ase. Hello. Hello. Yes madam pacho dini baby okasa free. Pacho me kasa free kainda ni tie ko pia to want. Me pacho meda ase. O haben ene wo so anase wo so adwenkyere ne sen. Oh, o kan dan na mi bi sane se na ya ene kofi so omu betimi aware. Hey, what do be abem? Ya no kofi. Mate, obekyere mu wai. Odaruma. 0205 500215. Oso betimi ba dwumadi so. Na wo so akyere waji. Mame obi nya ma de wa modi bi asa ya no coffee ya no coffee betima wara mana yi betumi awara. Oh okay. Pacho oba ya no coffee betima wara mana yi why? Hello. Oh, hello. Pacho come on this year. Oh, mentie o hu. Utie hu a, wo be confused. Yeso ye nto kasa de wa ha. 0205 500215. Hello. Hello. Yes sir. But you didn't be okasa free. But you me ben is me kasa free voter region. Kita. All right, Kita. But your man call. But you me person me bisa say. We are ya. Kala ben na ye ma o se o se. Ana afenso kwakuso kala bena yese obese mate na pacho daruma oni kwaku etewo owo mpran na sa ware mu daddy eya me fa mi kundi ya mi ya na mi kuye kofi yo
you, Mate. But me back to tell you, and I'm not going to answer the same who said they are me for color being fancy me, but I'm not going to be on so. Mate. I mean, show, so also John Ban, obey you one, why? Vidasi. Hello? Hello? Yes, I'm Pacho, Udini baby or casa free. Cocoa brody, me Pacho, young coin. Goku, Bacho, or Bachelor, why? Coco Yata didn't crown. So one crown, so I buy out the big Gerana, and also the big Kenyana, and also the new. I didn't name your money at the Guzu. Okotoka, Octo Petrol, now for Indian Simua. Now for Tayan Chance, Coco Bako. Etika, and yet can't quite say a yet time yes, so no moon, Academy Bridoso. I also ye, na, the two anamokunim. But as Coco to awakening in Ama, why? 0205 500 Osu beti ma badwuma die so. Eh, mama. Esa manfo ehia omo kra na omo kra kala ni. Asate ni why din o. Ghana. Hello? Hello, Bepa Chodini baby okasa free. Bugoso, okay. Udi ni yanku enim. Ajuane kwamnambe kiyawa. Ajuane kwabna. Now, ukunu ni kwabna na. Hello? Famous, you first do it. I'm saying, Warrior, the way a month for the outer warrior pan. And as I'm a coward, young for no bannon to. Na young share any panic crying in Nipedia, and in a warrior. Aha, Nayamu, Nemra Habanso. Hello, Pepper Chalasco. Hello. Hello. Yes, sir. Open you didn't be casa free. John Catasiwa. Wa John. Be back to be to you. Catasiwa. I never send a message, so you could do a Tadia and a wet marshal. John, me back to what? Color latte. And mammy was say, on coy. Nemo no, but the no man to so. Na de hinta wa wanka so abrabum no frɛ na obɛhwe wachi amam obɛhu de etwase wode mawa yoye yedie bambo ene wadwuma anaasɛ sebi woni monyam betime gina o na oso abrabɔ no wafa onto mapa afira ne no ba na wo screen so o frɛ aye maame Tonwaa Boakyewaa and Herbal Spiritual Center owo aye kumase ye ne no ba na 0546 63 4144 0546 63 4144 and 0200 588 161. Eh, mama, number no. Or that's who if you do me, I see. Now, I better send in a dinkumo. Nabotre, oh, frena, Busa, oh, Waprabu Munsem. Membusa, a year, mamma, ena bete se me kala debi wan kasa no buza on sa setena be na owum ne be na waye suban be na ma wokra eko akira enne abrabo no abe yenku besi ama no eno na busa na ono so hwe kwan afa so obetime de aboawo mame ya hwa de em se dodo na eka krada no ene won ntade oso mbehye na me de minim se krabia nso wo kradua a oso kohwehwe emresem ne bedi won komo yen hwa de wase ena asitena manfo dibre papa kejetia eye bia yesiye bepem ne obi nu ase bi won tikeje so aba obi e koto ade ayi ne kejetia okoto sa anyomo ne firi kejetia na okoton bade otonto scroll one city kejetia eso abakese e wo na on betu kura koton e wo fie no ye wo sunsum a de ton ade aban bi ese bi wudu dwira e ma woni mu yenyam etwe dom e de brew ansa na wotime didwa eno de bebre e ba ne sen bo mu ngire mu dase ye wo aban a efire dwa twe dom so ho hwa ese udwale aban
ema wo kra so what ya say se be ya usunsum no ne wure enwo na bibia wo ye bia enkoso beba wa bragu wo ho a banchia ban ye di twale better leaf ye di twale so dwara ye di twale se wo pese wo dwale na bibi kosoma wa ebia na fin bi tai wachi ahokora ka me ba no because ante amanfo adware pa o nso omu hwe akwa bo se bra ma dware nete na say o so tu aban no ne wo nete o se o ye de dware kwabena wadaroma kwabena mehu taxi driver offer me kwabra wo ye atenga minim so de bolega fo ne ye pepe fo ne di agoro wa ase e ma mu mabu me ya mi nhira o de oba minim se mo hwe me kwabena e chire no offer me na me de ma me number ama no okọ o taxi driver o say ono wa ye taxi adwuma saa so ntoka afiro so kotwi ye anwa ka no kwabena jai enti be boka so kotwi ye lupri asetena no e sunsun ne de ku ana se e ya hoden a se bi enim nimdie a yekuta obukum nimdie e sunsun ene pia ye ana kofi ma menchira wade ba ko onwe yan ya ye sunsun adwuma eni kwan se obi ba wo a wo fiti ya osimema wadwale se wo cleanse ni so wo ma ne cleanse no nchire se ebi ana sunsun yade na o yale me de ni nyina meka se ye yade o obi ye adwuma ne nkoso ye sunsun yade what you say esese ebi ana wa ye fin bi woni obi wo wa na wa fa ne yerechi obi wo wale na owompana ana ne bakura otumi ne da what you say obi wo wa ne nua akura otumi ne echiwade bi wo ho ana se nya ono a ewo ni fie ana fidua wa kwa han a wotim eya wo mo hwe ba bi wo ho a wo kwa han na wo tene ma wadwuma sei obi wo ho a woni ni di agro kwa otumi ne ba lock to make am so ho ni nyina ye nsunsan so nti wo ho ye se wo ya hwe yi so ati ase banchi aban na meka ye di dwale oposa na wonim se banchi obi bodama ye de sane yade ma me ahade to bo ase nkyere ahwefo no obu wa na onim di fo no oti no pese ofa na me pe secret esi sikaduru ahaban wo sikaduru ai sa ahaban na duro na eden eye nipa na wokokuna ahaban na de sikaduru kofi eno na o se me ka sika aduro yesi aduro besa ebejuwa ya trema ene se aduro nyina nso na se ahaban duro menti na ti duro da minti mojaduru da mojaduru ya ahaban enti ahaban pa ben pa kaba ko kire me na me de mi efifi mu e bia ne mehu ahaban a e masika ye ka sika kwan ben na sika duru ye na kwan gese wo pese me ka ahan a mema o common leaf unim sodom apple yeah eno kan brofo se bi memi o kan ni sesa na o mo ti ase ahan atetrete no ye fre na ahwinti ye so abase epaya na adane asawa so ohun se ahan ye de eskedro mami twaso onzo weni abre onzo o anka so pese o ka de to aso enu tem se bo modi an pinche ma mo ate ewi ase na okwa o wo panyina oye na ewi ase no panyini bi na ni trimo dren no yo hene pon kese e okromu wo e fe ne kabi on kabi eduru me bi no o hyese emperifo nyina e wo ekromu nyina ye baifo to bia nku de ne maame ne papa mpenifo no enuanom awrewu panyini me ye hye me ye kumpenifo ni nyina okromu wo ne ka eye ono ohene no ne nua ne maame panyini anu ofa no de ne kosie ne mra yare ball no ana konfo bi ka kire ne se ansa na wo be no odi so di super guru efra ne che no odi charity na eno enom de ahaban to so a ne ho beto no maame odi che den hyewa ya eno ano aka je ekuru na atu ohene ekuru to ohene so kwotena so no yi nemsi
na etwa sɛ yɛpɛ onimdifo nti wona na ne nua bɛma se daabi sɛ akonya ne bɔɔ mu a ɛwɔ kodi afa no ne ho bɛkyerɛ no na etwa sɛ ɔkɔfrɛ ɛyɛ aberewa na ɔkɔbɔ aberewa no ɔkyerɛ no ɛkwan no ɛna ɔmode bɛyi ɛkyɛ no abere a ekuro ɛne deɛ ɛkeka ho no efiri ɛyɛ ɔhene no so owi obi sɛ wɔn kyerɛ ɔse wɔn a wɔhyɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ mmɛyifoɔ no yɛnyi ɔmo mfiri wɔn ne nka nkora no saa baako pɛ no a ɛyɛ wɔn ankasa wɔsɛ waa ɔno ɛna gyaa no ɔsɛ fa ne bra ne fiti na ekoyi ɛnɛm nso ma bɔ akonya yɛ de ama ne bɛ tena me nkyɛn na maame nka ho ne panyin wɔ fie a eye maame onya abɔfra o maame wohyɛ ase ne sunsum nante yɛn fie sɛ ni yɛde wo me mo ɔde nam saa ɔsɛ wiase twe ho firi fie ho ate ho panyin sɛm da efi bi ne deɛn bɛn maame nsɛmfoɔ bɛn paa na ɔde bɛtu yɛfo na wɔ ɛmfa na wowɔ na obi hwehwɛ wɔ a ɔtumi abɛn no ne di nkɔmmɔ na yɛdi abɛn no ɛwɔ n'asetena yɛdi kan bɛtu yɛ ho fo wiase afa na nyinaa bebi obiara wa wɔhwɛ me sɛ ɔwɔ hɔ a yɛ ani firi baako buadeɛ mienu na memfa wo ho ɛmfa wo ho nka me nipa miɛnsa sɛ ɛnkyerɛ wo ho nipa yɛnsɛ hwee na mmom wowɔ hɔ a bɔ ho ban maame anipa dasani yɛawɔ twetwe dɛ wɔ bɔ ho ban yɛdware aban sɛ deɛ wɔka a metwa wano so no anipa hwehwɛ aduefo bebrebe asunsumfo bebrebe so gyina na ogyina wayɛ sɛ sɔme runabout ɔkwae nkɔ ɔtɔn adeɛ na agye agu ahaban bɛ na ɔmfa nka no ho akwankyerɛ bɛ na ɔmfa nka ho ɛnɛ sɛ bi wɔsa bɛfa wo ɛdeɛ ne ɛyɛ nidasoɔ ahaban bɛn tie na ɛdi adanseɛ sɛ ɔba animguaseɛ ɛnka ɔno na ɔbɛfa no toma pɛfira obisa asɛm o obisa asɛm paa na yɛ giant agu baako ɔn sɛ wani bere paa me ni bere a me fa me kora na me hwie me nsa kofi sɛ wo kɔ interview na yɛ pam kɔ interview na me hu na ɔka sɛ maa me se na ato me fa nsaden gu fam be wan sɛ wo gyina me kyɛn ne afrɛ wo wow eduru dia mo mfa nsaden gu fam ɛma obi mfa ne nsa nto so mienu ɛnyɛ adwuma da sɛ obi di ne nsa bɛ na wonim fie a ɛwɔ no ho depi wonim fie a ɛwɔ no ho na mmom ɛne nka kɔ na wo maame na wo so wɔyɛ bɛyifo no ɔmfa ne nsa nto so maame obi tie o wɔ akyirikyiri wate wo nka ebi a ɔpɛ omoa o abokyire ne passport bedia no ne visa o ne nkrataa ebu nso a ɔpɛ nhyira wɔ nipa anim na adwuma sem wa ya yɛmfa no ɔfrɛw number bɛn so me number MTN no 054 0546 63 41 44 0546 63 41 44 and 0200 588 161 we nye lutu number o na ko twa ne single 6 ni ade no madam basa we nye lutu number bomodi aso be frama me we telephone number wo woni abre wo wonya moa yempe kwadwefo mam ti wo se ade eyi na chiri wade kese obi obe flash obi a se bi ma mete wonka na mpese be frɛw na me ba wo nkyɛn da bi tu anamon ompe kwadwefo adwuma ompe obi a ofra wo se me frɛw na mabusa be bia wo da bi di ne ni abre di ni bibia ato kyema di ohwehwɛ moa afri panyini wo frɛ no 0205 588 161 ana 0546 63 41 medase mame yeko afutu ben e no retache tu ewiase nyinaafo special kumasi ya na maba beka sisi ame nko ba bia biem
Unko be abi. Aye. Alhamdulillah. Hey! Kumasi fo ye tuadi. Wo wa bo chire so, ofra maami a. Kwa fa so a obenya ahaban no so no. Onzo so usa beka. Saa nso no wo achichiri na opese maami bo wa ofra na. Enye se bi wo achire no, onsa nka nwoma. Ohwe wachima wa na twasa ode ahaban ana kwankyere gu fom a ofra wa. Ye be ma ne ka enso de amaw. Aha, ntu ofre na adum bi epie ma wa. Meka adum a e kire se ibu wa na wankasa bone wadi no. Etwa se onome e ka wo so. Enu tiram se ebe na adum bi epue ama. Obi wo a bone wadi no wasase no. E so onome e ka wo so. Edu frɛ maame a achichire o se oben no ewiem o nsuomu o se on de wonda ebrewe tiewe mu no obede ti usufre eno unti no buy maame o last number 0200 588 161 0546 63 41 44 eye Tonwaa Boakyewaa Herbal and Spiritual Center na otene nka no omodi aso bebe no o se wi ase wo panyina oyi futuo anase atebusa enyere kwan na se bidio fuduapa no na epia no na ope eye abrabomu enkan kode a fa no yonko na obekiro se wo yekotokro woni nante a onkafom na sebi opa amaman so pa ne nante e wo yekwa ibrutu mu a ofa nza amaman a mo banzo a mo de adepa ene bebe fi media no ku Facebook nten eskutu yi pebre no yeko eye desmo ho ne nsempa o ma o man no wo de atoa yeso na de she kronkron me che obi bia me dinde Kwame Desmond Abrifa na me base contemporary independent presidential candidate coming election eye 2024 no mesro se Ghana for en mabunu ne adehye nyina entemachi na oman Ghana no yentumi enje emfa ensi honom ye japade nyina na efriensa ye mabunu nyina so edwane ekọ man foforo so na etos mebi se wose obi so sore na ono so timi ji oman ne si ho enkroma beye bi oje oman ne disi ho saa na adrume ne oso se wose ye ji oman Ghana no edisi ho ene yensu nyina asei ene suku ayeko bebre no awie enyuma ani ho wan na sore na wan magru no daache we na maba se yen sore waka ene aduane ho ayeden wan na ekodo wan na ekoye adwuma e de ama ne yonko obi bia de nani a kire office de a ene okom bi de animu a eba na menomienu entimi nyina no oman Ghana no ye menomienu dia eni kwase jama enkrofuko bi ese oman no tete epansam no na enchirima emebo esobro nanso no nanka wonemi beye adwene nanka masori wakai woso besori edimachi se yenkopre na yempe ye daache a enka oman no ebetimi ayeye dia eni ajebo we ye usufre se hwan na besori ama oman no ye japade ene niema ese no obetimi agide esi ho dia eno na nyankopon ati usufre